ni epenim dini ni ye de akonwa na ye de ama ti abusua ne tena atedwe ho ni ekoyi obi a sabi no ye soja pani a o ye lieutenant colonel but ye hwa ba bia wako school aduru na nim dia wo no a ye wuru se de akonwa ne ma no a obetumi aboa boguma anu ndi na ma abusua ne hia ye e ma ne mema ye dwene ho ani ye de ma akonwa meka no kure wo mu a kire ye de akonwa ne ma no na ne ma me mpire so ene asanteman koso ene ya woda no duse ya amahini nyina behia abempo behia adukuro ni nananom ahema no nyina behia efa asantempuntu ho nene ene gisem ni se ene na asante achimbobu abusia pani ni abusia na yi ohina ene otia patama wo bechia no wo sai achi asanteman no opemso na apendise se ananso wa ye hebe musado onye ntentan se busuapani wo ha dia ene ne busuapani bedin komo obeboye obegu abakwasem kakra e dia bisi ndehia obeso izo busuapani akwa baba poku 1 TV so onye udin udibre ewo obegu ya brami na yawo e champo me ne obegu abusuapani ni ti akonwa mi no so ye bogu abusuapani san ye bogu yo me obogu a me ye yoko hene me ba manhia ha me ye abusuapani ciao tu diamantrin wo odaruma ye ka obogu ewo hene na ede ni nya obogu eye ewo asante achim south oduru dwaso o mane fa dwaso a o baba betukuro bi efredi nkwanta obri nkwanta wa na obogu na de ma yenya obogu ne hye titibrem no aye nananom sa sensem we no tumbo kirese ompeso obete ye nananom free day gireba no edi kan ye betena akontase ye free kontase ne ye ba bankame ye free bankame no ene ye ba kuro bi a edaso ye fuo sa bire ya ye kase ne ye free ho semdu ye free semdu no ene ye ba bi a ho na asrafo na ti ho na wa mo ya ha ho ndi ye zo betena ba bi a ye free semdu ho ne ye betena ba bi a free ho sebu ti se bo mo ho no a ye betena aye no na asrafo no so ti soro ndi ye ba no na emema ni swa ema kwa na do so ndi ma asrafo no ye wo mo adwene se wo mo so ba no wo mo so di mema kwa na ba ye ti na kwa ye je se wo mo da ye ha na nam se na nam ne niema wo ho ni nti obi obaba ho bia no no mo apam obi obaba ho bia no mo apam kro no agaza titibire mu no ne e friend wiamo edi akoba se ena mahayo ni nti obi ba ne apam no ena wo mo yes sa grofo we de okwa no mo ayedai abbo wagu ena di sa na di beye roni yedai edi so eti eya wo hini ya na yedi na di ade a wo ba be so aye oyo de hyepo na se kire ne se die dia me kire so oyo de hyepo ne se oduro ni apenti ye bogu akonwa ni din no ni nana ne po mi amitia me ka se me nana ne po na se kire ne se ye me wofo asepa ena ne ba no eye bogu hima no ho no so eye ni nua ana ne ba ni de ne ye di ni bedi akonwa no edi se mu hu ye manhia se ne abusua adofo emma adine kiaba na nya sabe ya hote bi ne hote yen ne bom de wo mu ne hye enam so ye de hye no odi akonwa ne we yeye ena busua ni nyina atena ase eka ya dwini bo mu ana ye di bogu akonwa ye dai ema no hye omra medi ena mra so se obeso aye wo akonwa nya akonwa eketwa edita mo ye se de akonwa ne man ni epenimdie nimdini ni ye de akonwa na ye de aman ti abusua ne tena atedwe ho ne ekoyi wo bi a sabi no ye soja pani a wo ye lieutenant colonel ene
yɛde gbogbo akonnwa ma ɛnɛ ɛna mmara so sɛ ɔbɛsuae akyerɛ Asanteman ɛna Ghana man nyinaa na obi firi na ɛkɔ no obi ahunu sɛ ɔyɛ Bogu hene. Yeah. Mira Odaroma oya busa pani. Yeah. Bogu ahemfo bɛ sɛe ɛna adi nkonnwa ansa na bɛduru soja ni so. Ahemfo baako 24. Aduonu nine. Odaroma wobɔ pentin ne edi mmienu bi. Oduro ni apentin no no mo yɛ adunyafo. Oduro di akonnwa no owu kun mu. Apentin di akonnwa no owu kun mu. Ana ahemfo ni bi adana siama ebedi nana Jesiampe eye din a we yafa ohene yi we yafa oni nana Jesiampe the third ampe fo na beto asomeedu ana wono abeto asomeensa ana nkonwa ye wo nkonwa tuntum ani ade ho ye nkonwa tuntum a ye wo wo ho a ye punu aye baako edu ema de eye baako nso sesi ameka se mina na owu minua a no yo Bogu hene owu ye no na ye friend na owu so asia ma ono ye nyampunu na konwa ana ohima baako nso owu ye ansa na na fie poku otoso miedu beba no ono nso ye nyampunu na konwa e ye tani nyina abomu a na de ye bepuru za konwa no ye benya mema de ni du baako na enyama de ne nwotwe. Eze Bogu ya titikro. Na okasa na edini bi ho ansa na Bogu beba. Se di no betwa ma yemu ntimu kakra mu nya se di. We are money de nim kwankoro fa so ye de ba ye because asorafo no betra ho no mo che sa area ho no na tu kuro ni di wi amo. Na nam se na ye ba ye kuro ya konwa na ye di ba ye nti no amedi no ye de sesa ana ekoko bebre asi Asanteman mu ha Bogu hene abua Sante hene ma obo ye de ko sa ko ana to so biem no Bogu hene enam kontansi nti Sante hene fure ne se ne wo fa preko nti ye Bogu hene bi obe de ne ya ye wa ya obe so ayi Sante hene beka se ya wonya ni ade ne de wonya me wo fa na emo bu so awie di a no abaye me wo fa Mira ede na ka mo ma mo firi kontansi to aso ko Bogu dia ka ye de ma ye firi kontansi to aso ne se onim za tetemle no na nti se ne ya ye de pa ni bu ye de eko ede okwa no a no apasase ni bi aka wasase no na eko be pa mo ye firi kontansi ede ye ba kroba ku wo bankame sabre na oyoko no oyoko nya dai enko bet Sante hene kikire sa eye so oni Bogu hene be dai ebe eno na bo bankame kuro no ama ye benya ntam bi se efiri bankame efiada ekosi dwoada ediso woni Bogu ni oye oyukuni a ofiri bomu kasa na okase me kaba gam fia ko si juada na chese ye na ni bire ye dan esem ko sa ye efiri jua efia dan ko si juada Sante ni Bogu kuro no anke mabusua na se aye dan ahye na ya na ahemfo bi ka bibi se omahini bi nse omahini bi ase omahini bi nse omahini bi ase yemusa Bogu eye brempon ana ya mahina ko Bogu ye mahine na mo hene me pa ko ma men kasa mba ko nkyira wo Asanteman mu ha de Asanteman wura ene otumfo o se tu a otisui enti wo hene biye ni wo Asanteman mu ha obekitimi aka kire obi se onhye Sante hene ye dan ase na amahene ne de ya na wo mu nyina ye dan eye pe na Sante hene de Asanteman mu ha de obi ni ho ne ne ye pe ede na muhunu wo opani we hu amodi be di akonya soja awoye nti ana soja pen na awoye nti na mo su se mo di ya bi o ye dihye nse na dihye do so ho adihye do so nti die nti na dihye do so ana ye hwe subai ana sa enne ye wo hoyi titini de na ke ye do ni adua kokoo na ade ye sika
ɛna wo ka sɛ wo dɔ na de apesika wo be wu akwaba ma wo nananom kura baba beto aso sika no mu nya bi enti nwoma sua ɛna sa abire ye wo ho edi obi ade ye dai echichiri ni kro but ye hwɛ ba bia wakɔ school aduru na nim dia wo no a ye wuru sɛ dia konwa ne ma no a obetumi aboa boguma ɛno nti na ma abusua ne hia ye ɛma ne mema ye dwene ho ani ye de ma akonwa meka no kura wo mu akyerɛ ye dia konwa ne ma no na ne ma me mfide so ade jere se ne ma me ma ye mienu oba ba ku be ma ba wow bada nam se ne ma me ye mo fo asinti ye ne kasa kyɛn ansa na nti ase ye de eye adwuma ame ye dia ma but ne ani akola na kan ama wo se opɛ so na ne ma me ene beduru be ha bi no e be hadwe kakra so e dia konwa no ade ma no ya mfa ma no se ye ho ne tɛyen ani ye tam ye dwapade ne ye dia ye de ahye obi nsa ne mom ye de ma ne se omra mebu abusua ne kuro no na kuro ni ntimi ntumpo bogu akonwa ne da ho fie be sie ni akonwa no me ba nze wo hina na odi ade ne wu ye no ebe fie mienu mu ni abusafo ye ne obogu abusua pani na atwetwe nkomo ene asama ni gisema yate ese bogu so ebenya manhene wabra oye manhene dada nya afi no obenya se obusai no ni nsuaye de onye manhene usai wi a abaye manhene aha enti ayi ni gisem edom bebre na bepiem wo menhia ha ye ne abusua pani atwe nkomo ewo yenian ho obeni adamma fase ye pani taba menhia yimfie ya tibi pani se soja ni bi osra ni bi abedi akonya pen ebi every man pon bai ene ne dua ekura me ba ha w ba ko ayo hene ndi oba ba bi anu owo no kunyan ya me se na kola ne sa ohene no oba ho be kia no bo na ba so se ewo mo zo mo adwuma no ene ahene ye na duru ba bi ahwe mo e de kakra be se de na busuafo ahye na mu nyam no onyere ne ho na onye dan emu abusua no na abusua no so mo wa na wonti be kuro ni na yemusa we asa de wamantam sebo ekom de no na wamantam no na de aduane ato no nche na fe wa pese wokofo aduane wa bra wasa ne sebo no ya na ne fed no soja fo yenim se de musitie yesi due before compre obedi akonwa bi anu obi be hina ho tie chede tutu obi mbem kakaka bi mbem me mu da santima mu ha bi asida de ndi ame kire se mi hu no se bi asida ne se sabe oye nipa ti se de yensu ye nipa no a ana sabe mpreduasa wonye de soja fo ya na omomo dam na yen timamofo no na duru ba bi a hye wo mo huhuro mo wa mo ye niema anye de emfata sa na mbuze se bi a betu aba se abusuafo bi so a o se ketremo di yesu ai no le du alikumfo ebi a ne na no ye ne fe ne ne so tia na fe be du se na bi ntokwaku bi em okay tio wo ye media o ye minana ne ma mi ni ne ma me no na titi wo e di se de ye oba no ye de anigye ene odo ena ne kasa ye ene ye de akonwa ne ma no e wo se ye nso abusua no anigye ne odo no a ye de hya ase ye no ye de to aso kopim se bia metu nyame beto nsafre me ana ohima nyame beto nsafre no no ma pe kokoro ewiase mo obi enu ha ope fu asempa kodo ana bo akrama woda ho ne wantua di dua wonka okay enti die na mo hwe free ohene nchebra obedi ade se manhene e wo bugu ye every nche ni mpuntuo and education because they say wiase no e wo no so wan ko school dia eduru ba bia wasem ka ye de edi ye mra ye wo mu ne de atwam but wo mu no mra ne de afa na ye de eba wo the media me mbai ba adama kuma so wo bogu krom ne she education dia samiti ase o simawu ye beboa no na ma ye kwala so aye be wo mo ne ye nana no atimi akusku ni krakra mafutuo bai na ade be ma bogu krono ene asantemani Ghana nyina abudu am de ma o mo ne she abe no oba obi an kwadwempa akumapa
Amvanta naki na mana hinnie no anya krabehwe. Yeah, abusafo eni bogu abusapani ana atwen komo efa srani a wobedi akonwa ene obi so ache openso ni asanteman na fe edi bogu akonwa ma no se manhene na wahwe kuro no de aboa asanteman na abusapani ana ene twen komo se kwa bamu na enya abusafo no bi so a na enya kuro man bi a eni muso bedi komo oboba simpremu ni subscribe channel no share channel no like na fe for comment no mon family fi say takra ene mi hu anoma na ho ofe Boku One TV.